Your friends are Assin Manso, Ewa Assin South, Ewa Finfi Mantemu. Na Omanfo mu honom say, Omon can be shemu. Do Omote ya ne say, Omode share baako bi, ya ne din ene Emmanuel, amu akwaku. Ya wanyam finsha no be se dunsia. Na ima wo obi a wo wie JHS. Ye nyame atom kwampa na nkwam hwese bia no nsɔhwe no ho ensunsanso betimi aba no no so atimi ato aso akɔ de afensa SHS ni adea na enam sɛ wo mo twe nsɔhwe no wie no wɔntimi tena fie fa ne nsanhyɛ ne demre fam ɔno nso oka de afensa Okada yi wonim twi ani ade nti ɔno nkase na adwene sɛ obetimi afa Okada yi bi na atase watimi de ayɛ adwuma ɔmo si na anu mu ɔno mekyerɛ dwade atwam na wɔtwe ne pɛpɛpɛ ɛna abrante ne se onyankra sɛ nkofo bi afan sɛ ayi ɔma form dropping no form enko baabi so ɔmo de ne kɔ baabi besi nɛ wɔn ho baabi ayi ma ya wɔnya mfinhya bɛ se dunsia no wakɔ akɔpie na wɔnya duru mantem wɔn na abɔ ne din sɛ kukura Emmanuel amu akwaku a na dodo afan sɛ vision bɛdwu sɛ yemen oyi Okada ɛyɛ radio yɛse nkɔfo ko bi ɔmo agye ne kra ɛde afiri ne sɛm ɔmo hwehwɛ no a na nso ɔdayɛ nya de omo hu baabi a ima baabi a no ono so ehihye ne ade a we nam so e ma sabre de odu ani kire mu omantem no ma e de ehu boa ana abɔ omanfo mu okro mu so ne titiri pa no ene omo twi sa Okada no wom se bi nsi wada omo hwehwe biara omo hu abrante no entenimani mi ayi de wonum ayo ye kire e de akire mpanifo se baabi a yima wo bia no wommoa bambo onsem no emfa no ntuma panfra enyina so pampe se da be yima vision wom sa betimi aka no omantem wonom no opani a ne din ene eye Alex wono na oye Okada Riders eye union no wodo oma no ese chairman pani ni se omo hu bida na we no eyade a ehu na abo omo ehu abo omo yi Alex se omo anamo bi a omo pese omo tu na moma yenti saa anamotu no. Let me say 4 days, 5 days. Let me say you Okada. Let me say nkara na ide omo ye dwuma ha no. Ba ko obi be fa no drop. E wa ha si. So de ne ko ba bi. Be nipa na ehu no. Bo no frɛ nipa no so o frɛ akora ne so o me fa no fi anko. No be fa no fi akɔ no. Akora no wa mebi Monday no fi ha. So was 16 years. Be ni dia diwa ha pa e frɛ no vision. Bi fi. O de hu abla yam pa. Because here we are saying this is an so na ya na ha bu kakra 87.9 so any dan e tu ho anamo omo ye tu ho anamo e bushafo na tu ho anamo anti na ya Okada union no any dan na e tu ho anamo e tu ho anamo so e ko hu butem e wo baabi anti ye di moto no ba police station e wo Nyeblem police station ti afe na omo ye nhwem na ade kampo na ya ho bo aye wo ha bo ye san so ye ti omo boko jemu eno eye dwomtreni de ema Okada Riders Union ne fa ewo mantem honomo mekire bia efensa Assin Manso ene omere sansemwe de atodwa na bra chairman na no esi yase kukuro ena mabunu bia omo nso atwisa Okada no omo sese chairman kasa wie kura na yenso be kasa bia Akoma ye famfomo me kasa bi ne ani abre gidi o eno maboko jam na sada no enadua obi eno no ma wo hye mo atiko do wo hye tuntum do wo hye kokko hye kokko do wo hye tuntum ano de kokko abom do wo hye kokko nso no de tuntum aboni mu yo mu mia mu omo do mani kura kire mu o police station a ewo mantem ono mu a omo susu se abrantia bi a ne dini Kofi omo susu se akwa no ebia no ka ho bi ana ama vision wayira besi ne sese bi wo si wo muye wo mu nu ba bi a vision ewo eto mo ko police station no mo sra police force ebe kwa nkomunyi Kofini ma wo mo na do mpeso mo bisa ne bia wo mo ankasa eye Okada Riders no mo misa no ne atia wonu so mani abre kwape so be hu ba bi a vision one party master o mani abro wo misi ye nchere wo mo tonwom a eno kwa no eye nwuma ya na nananom ade kwa ako ye ntie wo mo bi Omo chira omo ko moto na prane ka ba ya so nya ne tie se enipa no ma che no waku obi ahye so wa che obi ahye na se ko moto ndi ane ye nipa no ene wa hye no Jesus wa hye ne dia ye pe akwala no police forum so ma chi moto na nipa no omo so ma chi nipa ne dia ene ya ko no pressure ne ye de ko enti se omo so omo mpre a ye ge se be budan no na ye bu awuro ba na agotwi nipa de fie edua nipa re hye bia so I tell ya and ye bring one day young cohonde. At the Ashie Nipano and the
Abafa akra no dropping wa na ode no koi. O tin yo no no abafa no ye ko moto nso se e hye ne dem. Into the tete ya no say akra no baby owo bia no. Yes. Oye dai o fa dem la. Wa fa akra na ma. That's your go do e blame what dia. O ma hwe ne ya dan e be dan. Ye be bu no. O do fire dream me dia agro. Ya kwa no wo. Akra ne mla. So akra ma dia ne dia that's a moto ni free. But ni dem at the buy. Investigation ya test we kunu. Ni so so kunu na on fa akura ni mla. No be sa happy. Ye na da now. Ya sumu. Obi ba, ne ma me ne ba kupo. Be ma ba kupe. So I say, ne ma me man kwa be ma ba kupe. Monday ya. I just 160 years old born black. We real school is just from checking share. So nya say. No to me you be say ah. No. Ya cha se kwa. Say bo wa, me nya nipa. O dia pe moto na fa moto no. No pe na. Because amara sa dia ya cha se kwa. Am obi asuro. Obi fa drop and ntumi nkọ. Ntumi ka se wo kofo bi so atena chi wo ba se wise can man scan ya sen ya. So, edmo we ya na edidi. Ya ntumi nja edma no. So I say. Nti le kwa ya kwa no for ani bi so. Yes. Ana o ka no. Gana edma ni ya o. Yes, anyi pa. Edidi. Na ye didi na se mu wa ku ani pa ya ko ni sai fa ya ko ni ye ni pa no ya pe moto no ya hu moto no dia all right o mu fa moto no no mu fa ni pa no ma ba ma ni sai dia Ghana police yo enti utimi samrante no wonu ma nia bre papa girigiri pa o mabo ko jam mu a wo ba no mu kata no sisi o ba be hu sie de sitie esi ni bre has come master hadaje ni puso boys ni nia bre brutal no ene amanebo a efri Assin Manso etimi abeka insa hye no so da so ti Akoma 87.9 FM so na ya penso akoye ni mu na we no gina Facebook ne so what I say